Basa ya na say disaster bi esi wo Kasoa mother in child hospital ya reho tesi akra de wiase ye hu sania yesi akono abemu abo awanya 17 years na no hododo no ne hododo na yade ne ko ye mother in child hospital wo Kasoa say wokoji ayarehwe na woko hospital na busuafo ne abrante ne nafufu edi ekire nu enya asem ketwete ayi a doctor fo ne nurse fo won ni say so mu nim na so mo de hye ni free omo ne omo wo hospital na so se wokom na wo hwe amane ebo efi eye mother in child hospital ban na abemu ano ye de ne ban ne ye di nduro ne ne madwaredwane na che se wo mo di akola na fa baabi wo mo hwe ye mu aye den no na che so wo mo di ni wura hospital ho a wo mo pese sebe wo mo be yankwase ade nti na em se nipa no kra wa wuda dansa wo mo ndem ba em se nduro no adin sinio se hwan de dware no amfa we nam so ma mrantie yi sabria man gusui wo mo sei nema e wo hospital ho enkonwa ye bubu baby e hwan ye bubu no e wo se gin ye papa na je asem e kosopa e wo Kasoa mother and child hospital ma yen kohwe amane bo a NGTV for kofa free wo mra sisia ara wo samo yensa ka free wo ba H0S enipa miensa bia prosifo a kire wo mo so wo makwa buru adwumayefo a wo mo ye adwuma ewo apomuden atena ye eye health workers ebinom eno achi wo mo wie ye no wo ma sanse ayaresa bia wo mo ye adwuma wo ho no wase ho niema bebre wo mo se mother and child hospital ewo Kasoa na sasa mi si ye ene ebisa sa adan ya yesi sa nipa miensa ka nipa binom ho a wo mo di sa amrento asemi no Wama say ya bemu abi odi mfie dunson 17-year-old boy. Wutu senya empotemu ho no mama say Sabi ya mother and child hospital no. And amadwumayefo ni bi nsa no ama akoda no wati na nanom wonsie do. Yesi oyare ya wo kɔ ho ayarehwe. Wo kɔ ye na anya ye na emrante wa ne maba wa no susu se bi adwumayefo na anye wo madwuma ye nti. Ene nam so ema abrante a wodi mfie dunson no wo ya. Eno na agina so am wo mafa mrahye wo ma nsemu a wa bro health workers and adwumayefo a hospital wo de jai enso bro wa kasa bonga se pampam me wo ma bo mo papa a je se de akọ wo widie mu no se adwumayefo ya na betimi a kirem untimi nhwe wo mo nkirem da na agina so ma enipa miensa ya che wo mo se ya ye kase yenko amaso na afa yense ntwoni opani da ko amaso na asemi wodi akire na so wabie biemu a watie de ekoso nyina o amaso eni nkodi nkomo na wonkire ye mu ye Obani boyemu ya brantie bi fonyini ada TV ne so a se wahunu a ono na afiri mu no na wo ka wo ma ya kire wo mo no ho bi yo let us say papa wa kutu masom tuke e wo Kasoa mother and child hospital na ninga ene se pere ko great sponsor kanipa makumienta yesusu se wo mo ka hu bi ena omukodi nyamrasem obro nurse fo ne doctor fo a wo mother and child hospital and then ajo after 11 pm ena tasemi etiye na abukuafo ya ebedi sa nyamrasem ye beka ne se omote Kasoa wo pekuma ena wo boba aha ye friend pam adu wadi 17 years eyale a wo mo ede no aba na wo mo alege se womo ba ye no doctor for and ne womo ho an ho mo ba no ama na free na nhwehwemu kakra ye nso ya ye ansa ne de report ba H mu a na che se akwala no ade a wo yale be 6 days ni na abusiafo de ne kwato confirm bu ana di ntini bi nchan enu nti obuhu ne se okọ unconscious a oye ne hu bia enye yie no na ndra na dwene womo fa na paka de ne bedu mother and child hospital ho omoba ye no na me kwasem ade a ya yam ahaban green e dia sra ne hu nyina utumi se traditional medications ne ade kan de aye na untumi kasa untumi nkeka ne ho enti a doctor for your mother and child e bo mo ho moden eye ne o betumi aye bibia de ade akwala no nkwana nso anye ye eno na busuafo ene adafo aye akwala yi hu nipa ese ya doctor for no na aye nam so ema na adwuma no omuyire omo se na ekofo no bibi kakra bu wo mo ro prob e wo ha asam no asam a entese nke etie esan se a doctor for na ekofo ya na ebo Kasoa for ama ye na pobudin papa na mu se amapa ko bu wo mu yo mu ka se mu nya adwuma bi mu
na so bani wuchire mu yi amiaso atiase yi a ansa na omo di abrantie no eba yaresabia ho no omo di kan apa yaresha ma no ewo miamia hodo a bi eye ba bi efra hahan e ka hahan bomu de sayade a anye ye enti no omo de ne ba yaresabia ho ye omo di kan de ne ko eye herbalist bi ho ama ne ko da wa 5 days na ye nra no omo hu ye no na say situation na your way for unconscious na was some rush no e de ne ba ye hospital ho e be ja ya hwe na so enifo so wo krade a enkwa entumi nye anat ko na be papo grant entumi no metumi biara ankoye enu nti e na akoba ne te ya wo mo say free a doctor for no nti decide ya say na tie abenina a doctor for ni gina no so hwe no a wo ma entimi anya yie no wo mo kire mrante wa no de enti a anya yie se ebia na sabi wa free mu kura da dansa na modene ba ana modene ko kine ya mama ntem nti na wa free mu ana se bia yare ne na etimi no dodo ya che se ya mani nro de nso anya yie wo mo kire mu kire mrante no sansa em nwanwa se obi aba yare sabi abeje arehwe na anya yie na wo betimi de mra hye wo mo nsam no aye bibia bro adwumayefo a wapomuden abia ho no na se wo mo susu se bibi enkoyie wom bibi kakra bia ni na ho yo meda say papa no pasem ne etie ne se utmu se na abusiafo na nkata no omo de aggressiveness no ofipie na eba wo mo be du ya nkata no hwe mu se adopter for ye se wo mo nkaya card 100 Ghana cedis na wo mo famra ne ntimi mfanhwe wo mo de hye no wo mo so mo nya card no mo mpika kabia wo mo nim se ba hospital wo se wo ya card enti wo mo nhwe audition nti omo start hwe no ansakra na omo koye card aba enti emra doctor for no hwe ni na omo busu a omo ye gidigidi ho ma hwe yi na ye nipa ifiri mu a ene na adwuma nda funu ba de da yam wo ha no enti me send video bi ba mbe hwe nda na dwo no gidigidi bia na koso wo ho abranche ba 20 gram o ekoko ni tie kupa o hwe se na wadwo so net ni na o pushi wo mo a utimu se na yade a omo de ani no ne ahwe na betiketi anani abre we ya na dwo no se na ekoso mbra na ye hwe akwala no enti enumu a ye tabe na o se akwala na free mu no eno kra de ene na sai bibia a wo mo ankasa de mra ahye wo mu nsam a amana ko wie ta miwa me de akwala no ko eye herbalist wo be 5 days one for na ma hospital mo hwe ya ade ne ya sai no na mo rashe no so owo kurade a enfa entimenye ezese nipa miensa na presifo ekura wo ma na wo ma chibia ka ho sesi ade nipa edi sa bone no edos so miensa ne ya che wo mo so fa wo mo ma ka ni nyina adwane nti presifo e wo ka so anto se wo mo be hwe se wo mo be che wo mo ma ka na pe wo mo de wo ma gina aye emra na no yo abani de akire na de besi bia no wadaroma na wa me yaso ate na yahunu de esie areho enya mesre say aya na ye yare a yese yemfa biaba ne nsa ye ndi biaba yemfa aha ne nsa yare but aya na yare ni nyina enye ahahan ne sa na wo se ye penta mede nipa no ra hospital ai ye di ra hospital na ba bi ko amode ne fa ya wo se ye sunsun ya de a na ono so de ne de aka ho besrem a e wo so obia de sa adwene sa eyi ni hye ni tim na eno so sesi ahwe ni amrantie yi autum sese be nyansa bia enhye da enim sese amsa Ghana no obia famra e de ahye ne nsa me da sese wo twem me akra